kwan no bedwane afri yenchen enti say yen sebron sam kwan a onwane mfri yenchen ye dwuma no so ene ma me fa sa akwanya nso na ye mema ye nuanom kramofo nyina balika de sala ene brothers foster ye ma balika de sala manager ofori ye ma balika de sala also no manager Robert Do ye ma balika de sala eye lawyer kusisu ye ma balika de sala ene sompa djuma ye fo nyina ne sompa hwefo nyina ye ma mo nyina balika de sala onyame kokro no amonye so e balika de sala monye so barika de na ye chia nyame manyina Christopher nyina ye ma mo nyina praise him the Lord James wo fie ho me se me ma mo nyina praise him the Lord and na ya fofida and na ya holiday ye nuanom kramofo de bosome baako adia moman Ghana adia ma wo ho akire wo yam kom asundwi a Ghana anyan enye nipa nyina na anya ne sa mechia obibia o hwe ye free Europe Asia America any Australia continent bia o hwe ye ma wa che ye ma wa ha ye ma wa ajo sabre so adia sambe eye Canada ne US ne potem nyina eye midnight so ne ye bohwi eba Dubai ne potem nyina so eye mid morning na ye ko UK eye London eba Ghana there eye morning some perfect service nyankopon ye chuma na wo so nyame aye bia ma no ye be better for na tum ama wo di wa dance aba na sa join your Facebook ho join your Facebook ho join your YouTube ho basa na phone no na like page no na share link na afofro so enyoni program ma menko MCR na menche azuka bema ene na pamfo nyina me mamadwo mo na mo chinchim afidie na edi atwaguo e wo space no so nyame onhira ma onyame kania ena no pe nyame kania no ni wani mo onyame ena ano pe wie ye anwumre nyame kania no eni wo ma no wadwuma na ni onyame kania meka kane edi ye na gya nanim free Misrim ekodu kena asase no so jojo a wo ho ama asem sa kane no anywhere name meka kane na meka oja fedum no ye na ye frɛ no pillar of fire Bible say enum da ene Awurade ma o kane enum da kane na ehwa wo so eti David say what some ye me na say kane a ene me kwan so ha and now no pay sorry ye ebia samle oti kan mu wo wadwuma mu na fofi dan ti da wo mpaso nyame wasoma na bofo ama wa behwe wo so enu nti na wo ho ama asem yes this is Psalm 91 verse 11 no eyeme there this is Psalm 91 verse 11 no eyeme ose ma shama bofo ama se won hwe wo so na wo ho ama asem ete ne nyame na o hwe na bofo no ma wo a ka wabusu na wo obi man so obi kuru so no ka wo ho abas enya Awurade na hwe na bofo ma wo a ka wabusu na wo man Ghana no kuro akese ni kuro kitomu ka ena ade chi ka wo abasem awari mu onyame kania enti anopa ye ni David be ya adwere ka David ana meka Jesse ba no ye no ye fula nini no enya wona ye no tesere so no yo nyankopon mabro hu no so no so no sumo odi for someone say over enwonko ka onyame kania yo be
or hene no make up for hene dewe. And they are nene baya Becca Psalm 36 verse 26, Psalm 36, Psalm 136 verse 26. Mona osro nyankopon ase. Mona osro nyankopon ase. Na nadoye ewo hoda. Na nadoye wo hoda. Or say, oh, give thanks unto the God of heaven, for his mercy endures forever. Onyame moburu kununo. Onyame adoye no. Ewo hoda o. No na aso so. And now Bema will neso be beer one no baby will be over my yamia to one. Can't be children. They can't
Jesus. Adenchi na huntimi na Awurade ase. Wano aye meredodo. Ma nyame nche wo ne kakra o. Every January ebesi March. Bebre na esisie. Anadwi onyame kania. Aso Awurade oma ne kania no ahwe wo so. Oma na adom no bi aso. Esiafo de wo ya. Ye wonamu nyina nyame aso. Onyame kania. Enje ya hia kwan obefa so da Awurade ase. Esiafo Osi yema ya sida no noso che ya desrede. Facebook for mo na Awurade ase. YouTube for mo na Awurade ase. Mo amutie yo radio, mo amuhwe wo TV. Eya mo na Awurade ase. the animo. It is Psalm 30 say in verse 1. Osi mo na Awurade ase na oye na nadoye ewo hoda. Jesus. Mona onyame mu onyankopon ase na nadoye ewo hoda. Nyame ni wadi ni yiwo. Fa nyama miensa san fa dana se. Me se yare ni nyina oda so te ase. Hwe nipa wewu yade da wo so no e bi da wo so am wewu. Odi sa yade ni nyina nyame aso mo. Nyame akura wo. O hawa onamu nyina o cheso nyankopon no. Wa chama na so. Sa dana se. Wo yesu de mo
Nyankopon chira upi. Amen. So what join Sumpa first service? Oh yeah. Oh, gather your family to join Sumpa first service. Tell a friend to join Sumpa first service. Sumpa first service nyame ye juma. Sumpa first service nyame tie ne mampa. Ebraso say ye tie Onyankopon asem. Ebra duru say ye tie nyame asem ye be gyina so abom pae. Na ye be bia ye twere sam na ko Psalm 136. Ye can verse 23 to 25 no. Ye tie Awurade asem. De okai yen yahobrasie mu. Na nadoye ewo hoda. Na oji yen free yahohiahiafo nsem. Na nadoye ewo hoda. Amen. Ose di okai yen. Yahobrasie mu. Yahobrasie mu. Nadoye hoda. Nadoye wo hoda. Di osan kai yen. Na oji yen free yahohiahiafo nsem. Nadoye hoda. Nadoye wo hoda. Mama ne papa utie me. Yesum Nyankopon a okai nipa. Yes. Yesum Nyankopon a okai nipa oji nipa free wo hiahiafo nsem. Jesus. And now obi hweyen, obi tie yen. And now wa hiahiafo asole tie. And then nioma pi na ene wudi esie. Nioma hodo na asole tie. Aso Nyankopon obekai wo. Amen. Etoda nipa refese Nyankopon kai nipa o. Yes. Enti na wotwe meka kire o ewo Isaiah chapter 49 ho. O se so ba tan a o ma ne ba ref o ma ne ba no fo o ma ne ba no for the nursing mother rebe fi ne ba akoko anu po a ono Nyankopon de ne wura mfi. Ene yade bi etieti obi ene obi ko yade yese abusuom ho de yare bowa yare ne ntimi nkoda wo yese abusua ne de waware ne ye basa aware enye ye biom yese abusua ne de wadwuma no nya sei a adwuma no ntimi mpagya biom yese abusua ne de yese nsanom no yese wenum ne koke no oma no tomu a omo ntimi mfiri mu aso ene me ka tro say yesom Nyankopon a okai dipa a oji nipa efiri wo ho hia ensem say Nyankopon na me kanfo na ma. Oh Jesus. E was Sumpa first service. Yes. Anano de ne si wo Misrim asase so. Na ye na eja no ma ho hiahiafo no e hye won so. Ye den e si won kwan say ye ma mo nko. Oh. Na mo beka ha
Yes. And obi siw kwan ewo wa yaresem. Obi siw kwan ewo promotion. Obi siw kwan ewo akwantuom ho. Ese company num adwuma num ho. Obi siw kwan. Nipa bi asole atia wo. Ebusua num nipa bi asole atia wo. Jesus. Siw kwan. Wa ma ene u si apenie. Wa ma ene u di abene. Ene wa ma ene u sun. Nipa bi asore ewo asafo num. Wa sore ewo amoyokuo num. Wa sore ewo adwuma num. Wa sore ewo brono no so. Ene me pese be ka che se onyankopon obeje wafre ne nsem. Amen. Every say ni deni aye bia. Oh Jesus. So we di kan agi ni papi. Yes. Every wo hu hia. My God. Erade obeje. Amen. Nano oje Sarah every oboniyem. Oh Jesus. Oje Elizabeth every oboniyem. Oh Jesus. Me say oje Hannah every oboniyem. Jesus. Oje Richard every oboniyem. Oh yes. Onyankopon obeje. Amen. Nano oje Jabez na ne pobo nyina ye ba. Jabez ne pobo ye green. Ne pobo aye green. Na tade aye green. Menka wa ope green kala enya wona me no kasa. Meka Jabeza na ne das wasa pobo akabako. So kwanya nyame fa so a o share Jabez no nyam na osre urade ho moburu ho na afe no so ye no bi osre nyina ba. Yes. Anano odifo elikacha hana se enya homan senia kwesra onyankopon nyankopon ogeni pafru ohia fo nse. My God. Emra ye na gya no twa pokoko na bi si da. Oh Jesus. Moses nuaba Miriam mane so to Yehowa honyom me say enche enyom bi be nyame de nyom bi be. Hallelujah. Onyame beji wafu wa hu hia. Amen. Anointing na sumpa first service ye ba. Yes, jawo hawo ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Jawo amane ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Ni papi aje mu mawrade ayede a. So odie no nyankopon beye. Enti wa wo hwe ya wo tie yaresam no ja ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Adwuma sam ni sikasam ja ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Awo sem awario mu nsem no jani nyina mu mawrade. Na awrade beye. Me se Kristo sum no abusua kontontwe ni emu haw ni abenedie no jani nyina mu mawrade. Na awrade beye. Honhom sem no jani nyina mawrade. Na awrade beye. Bisa daya mesoso no nye me kom na ye so daya na mesoso no nye ama menua manyina sai jani nyina mu mawrade. Na awrade beye. Obese nipa esre manimu ye gu ase. Oh Jesus. Onyankopon se mra wapa aba na enidas wasan. Mra nipa nyina eyi wama. Ene wo nanfofo nyina afiri wabrabom. Wa wabusuafo kura no eyi wama. Ene ensema be kan wo tie no. Aso gya ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Obi tie ya no pai, obi hweye. De waye no papa. De wabo no pe obi se me ye obi papa kura onyima ye ene nipa wabo omo no ompo na solitia wo de wafra won to man no de wo se wo mra wo ho no ompo na efafo twetwa wo o 19 opese weni mu gu ase wo refi se ahitofe na David efutu ni no aso solitia no anso na adwene se de oye nyina ne wura David hunu ye anso so mere semon onyame kire se oye oh Jesus. Esi jawo hawo ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Encho na Judas be Kenya no. Oh Jesus. Obe Kenya no ene oso nipa bia Kenya wo. Judas awie ye say message jawo hawo ni nyina mu mawrade. Na awrade beye. Ene ye gira nyankopon asem so say na okaye na oje every ahu hia for. Ene o ka che rade say menso so me kwakuso kai me. Me afia so kai. Me afia so kai. Remember me, oh Lord. Kofi so kai. Oh Jesus. Me kwa me so kai. Me ama so
kae me akosua so kae oh me akwesi so kae me nipa e frem adwoa so kae me sanso so na me kwadwo so kae me abana kae me kae me kwabana bia wa no manya me nte o Jesus Christ.
nyankopɔn hyira sɛ wobɔ mpae ɛsɛ na wotwe wo se oh God remember me nyame kae ɔse nyame kae na ɔgye wɔn ɛfiri wɔn ho hiahiafoɔ nsɛm ɛnɛ nipa bi wɔ hɔ a ɔno na wayɛ wɔ hiahiani nipa bi wɔ ɔno na wama wo nsa yɛ asi fam wopagyaa no woboa no adwuma mu wobie company wofra no ntoma aso ɛnɛ dɛyi ɔno ɛna ɔsɔle atia wo aso ne nyinaa mu no onyankopɔn bɛgye wo Amen. ɔsɛ mɛgye wo na wahyɛ m'animuonyam ɛna wobɔ mpaeɛ nneɛma biara a ayɛ den ama wo nipa bi a wasɔle atia wɔ nneɛma biara a ayɛ wɔ ho hiahia a ɛdi wo nya no wobie w'ano wo ka kyerɛ Awurade sɛ me nso so wei ɛna ɛyɛ ayɛ ahohiahia ama me Awurade gye me firi mu wei na ayɛ ahohiahia ama me adwuma no ma wareɛ no me ma no o gye me firi mu me Kristo som no me ministry no ɔfrɛ adwuma no Awurade gye me firi mu ma nyame sante wo ne ma nyame sante wo ne wo Jesus Christ so there Jesus Christ. Nyankopon onhyira wo pii. Amen. It's time to commit the whole day into the hand of God. Every so say you to the muni nyina hyɛ Awurade nsa. Ye bompa ya pagya ye na different ye fiba ye ma different wo fiba. De bia ye bodin no ɔbɔnefoɔ no wɔ nhyehyɛeɛ yɛbɔ mpae sɛ ɛnɛ yɛdidie mu yɛnom yɛ mma wɔn ɔwɔ obi man so obi kuro so yɛdwumayɛfoɔ yɛpagya ɛnɛ dɛn wɔ ka akɔne abɛdie mu Awurade nhwɛ obia so obia homa asɛm ɛnɛ wakoma so adeɛ ɛnɛ baabi bi a wobɛkɔ akwantuo baabi bi a wonam bia bie wano fa hyɛ Awurade nsa ɔse yɛmfa yɛ akwan no nhyɛ Awurade nsa na yɛmfa yɛ ho nto no so na ɔno ɛna ɔbɛyɛ Psalm 37 verse 5 bie wano fa ene demo no hyɛ Awurade nsa ene srɛ Awurade homo buru ho ade bie wa no na bompa
Jesus. Yankopon Shiraupi. Yes, Lord. Nyame Shiraupi was some perfect services. Oh, Amen. Bible say, yense bronsam kwan. Yense no kwan. Na obedwane. Na chesa bronsam wense no kwan a onwane o. Nyama bone no wense no kwan a onwane o. Nyama bone ne beba o. James 4:7. Ye gyina so abompa o. And Ephesians chapter 6. Or say nye ne honam eni moja ena nya. Ye bompa ye say any evil agenda. Any evil dreams. And obody for ne jine to bia. Ne da ye bone bia wasun bia and ye breaking it out. Amen. Open your mouth and break it out. Jesus Christ of Nazareth. And can amen prince. Amen. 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 Now say can I break out 3 times? I break out. I break out. I break out. Kasa ene day. Me French ra. Me French ra. Me French ra. Me French ra. Fred Bambo. Me Fred Bambo. Friend Munyam. Me friend Munyam. Ene kwan bie. Ene kwan bie. Emma me. Emma me. Me ma. Busuya. Busuya. Erade. Erade. Maminya weni madom. Maminya weni madom. Yankopon ni madom. Maminya Yankopon ni madom. Ye. Maminya hoden. Maminya hoden. Maminya dance. Maminya dance. Yesu dem. Wo Yesu demo. Obi bia ho hwe yan otie yen. Oh Jesus. Ye bompa ye ma wo se ene ayaresa ento wo so. Amen. Ade biara
eye yade Awurade ayaresa no ntɔ so Amen. ade biara ɛyɛ ahohiahia a watomu Bible sɛ Awurade gye wɔn afiri wɔ ahohiahia mu de a ɛna Awurade nye wo firi adwumasɛyɛ no mu Amen. awaduguo no mu Amen. ɛmasɛyɛ no mu Amen. o adwuma no mu Amen. nipabɔnefoɔ ne nsɛm Amen. ayɛ bɔne no Amen. abusua kontontwe no Amen. nuabɔ no Amen. nome no Amen. ɔto nsɛm no Amen. mfie nsɛm no Amen. o Awurade nye wo mfiri mu Amen. ɛna mebɔ mpae ma ahwɛfo nyinaa Oh, sɛ Jesus. Awurade ma wo deɛ wakoma pɛ Amen. wɔ Yesu dɛm gye me so sɛ amen Amen. mebie tɛtɛfo na atom mɛsrɛ sɛ ɛnɛ da yi bibibia wɔ ne mmerɛ a Onyankopɔn ahyehyɛ no wɔ soro ase ɔsɛ nkamfoɔ nwoma no te mmiɛnsa ɔsɛ bibibia wɔ ne mmerɛ bia yɛ a meka kyerɛ sɛ asoɔden ka nketenkete no ɛde wobɛkɔ boro nsɛm gyem ɛwɔ berɛ a yɛde da Awurade ase ɛwɔ berɛ a yɛbɔ mpae ma nipa ɛna ɛwɔ berɛ a yɛdi adanseɛ enti yɛbie adanseɛ pono no a wo a wɔfrɛ no yɛyɛ wɔn a Nyame ayɛ bia ma wɔ sompa first service ne yɛsɛ wɔn ni adanseɛ yɛwie a yɛsɛ ma wɔn a wopɛ sɛ yɛbɔ mpae ma yɛma wofrɛ enti yɛbɛsrɛ sɛ mommoa na Nyankopɔn anim onyam ne ne tumi no ɛnyɛ kɛse wɔ sompa first service no enti wo join pɛ da no na ɛdi nhyira brɛw mo a mohwɛ TV no sɛ wofrɛ so adum ɛyɛ a menti ohu wɔ radio anasɛ TV no so ɛyɛ kasa wɔ phone no mu na dum ɛyɛ wɔ radio no anasɛ lower ne volume no na free TV no ho na kasa na amanfo nhwɛ de Awurade ayɛ ama wo ɛnɛ numbers no egu TV n'anim ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 ɛna 0553 0553 53 53 53 53 89 89 wobɛtumi afrɛ na wode wadanseɛ aba ɛwɔ sompa first service deɛ Awurade ayɛ ama wo enti no wofrɛ a ebia sompa first service deɛ Awurade ayɛ ama me nie enti mabie telephone no ayɛ dan atum praise God praise God ogyina so praise God otie wɔ ho for praise God. Praise the Lord. Mame, Hallelujah. Hallelujah. Amen. You can free. Hallelujah. You can free as correct. The remains in coma. And now, me say, hallelujah. And now, me say, I did Mama, man, tell who TV no more. I have free TV no ho na kasa wo phone no mo na etimi aboa ma mefa ofoforo onso so betimi aba so praise God. Hallelujah. Dear na Awurade ya ma amen and count so about the Victor mo mo papa dear na amen. Nyame ase ɛna me wɔ adwuma papa manka bia nhyɛ na hɔ anya frɛ me sɛ membla bɛdeɛ wɔpla serious paa na ɛna mekɔhwɛ me yɛm hyɛ me na sɛ mebɛsimi praeɛ no ɛnyɛ Nyame a mene sɛ medada no kɔɔte nkɔm na de Nyame ayɛ ama me no meda no ase amen sɛ ɛnnɛ yɛka te asefo no atɛ no bla ka ho bia hallelujah amen also betimi afrɛ aba na ode wadanse aba praise God. Hallelujah. Odini baby okasa fro na de na Awurade ayɛ ama wɔ sompa first service so Within the Mary make a stress and Gregor. mo mame Mekacho nyamia ye bia mami bebre. We shall sit here more February. that's right Na me are hepatitis. It we shall sit here more. Mpaibo mo na we ko check here February ending. We ko check here mo say inactive. or say hallelujah Amen. now o yare hepatitis no o che about so ben fi seni
3 years. Hallelujah. Me bon fire man. 3 years hepatitis. Some first service at 12 friends. Mama me do share Christo Bujema. Ya me bono enya kese man. Wakuma swade sumrem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na raya ya ma wo some first. Awurade aye bia mam. Me fresh takwa. Me de kwa poma. Papa, me no starting by boy. I mean pressure that so na ko. Hallelujah. Me no bompire no apaseya. Me to adin so anya me adom. Yeto. Hallelujah. Media dance session amen. Amen. Ma me do share radensa. O pressure na akono emabium. O so ton ade so asese ye to. Me de wo adwuma no share radensa. Ya me peja wo fra adom ko adom. Amen. Amen. Praise God. Hello. Odini baby okase fru na de na rade ayama wo. Yeah, I am a dear. From Casanto or Chicha. So, me, na me who no do much. I say I'm doing almost for service. Some puff. Oh, I no call me every time your mamma can help. I am my boss with Hallelujah. Me say bomb pie mouse say we jumana empeja. Amen. Share at of woman. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na rade ayama wo some puff. Me pacha friend of course, me pacha free proof. Me pacha na me kopo ya me ya na me fle. Ba nya me adom na me na moso amana ko. Okoko no ko. Me de wo share radensa ya de na emabium wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Also so obetimi abaso mamemfa ofofro. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na de na rade ayama wo some puff. Pacha me pacha free breakum. Brekum. If me akuya. Obekwe. Pacha me ba brante no university. No free school ba ye no na ye nemo basabasa. Okasa basabasa. Dai. True Bible na we bono. Remember me akomache. Already adon. No die no hoye. No de me pa. Hallelujah. Me do bano dosu ko wo Yesu moje. Amen. Nyame a wa hyenyuma papa se no Oh, on the Jesus. back we. Obewie school no a share rade de anyum nyam. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Mama for otio huh. Praise God. Daddy, good morning. Good morning. Hallelujah, Daddy. Dear na rade ayama was some perfect service. Daddy, I'm a person. Services. So, you know, the drama. Me must say, any the thing na. I may be in Houston, I don't know, I am man to me. When I'm not station, when you am there, I'm not a boom, I didn't mean to say, Hallelujah. I'm not saying, I'm maybe say, dear mammy. Amen. Some perfect service. Nyame ye you made who close share radensa na juma no koso. Praise God. Hallelujah. O deni baby okase fro na de na rade ayama some perfect service. Patrick from me kuyam ka secretary dumasa. Edumesa. Rada ye biama me ba kusua ade wo Australia we bodo asudwe. Hallelujah. Rada mbo an ho ba won me mani na ho ba won me busua ho ban. No man ka say nso me ya ron say me ya ro sunsun mpo ho no. Amen. Medio obana share radensa. Yes. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. O deni baby okase fro na de na rade ayama. The man is going to get a sorry. Mo. You quite a million and so many. We buy bounty and then want to me. Hallelujah. The try to be a Hallelujah. Me do share radensa nyankopon ko no apomodeni nya kese. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fro na de na rade ayama I was so You drink in a member of say tapa about. takwa. Na me please start on adenya ko na mo na me 5 years I do go camera. Na me 5 years I don't come adenya money. No it's I'm not to do am. Amen.
sika na awurade ama wanya no mehyira so ma wo adwuma na ode ye na awurade ma adwuma no nya yie da ye bɔne ne obɔnefo no hyehyɛ so awurade ntwam ma wo Amen. praise God. Hallelujah. Can't you can dear na awurade ayama was some perfect service. Me pacho your family Asante because every man so boring. Mo adjacente. Me pacho that was last year. BBDS man the show me na me dey abema ekwo adwuma. Ka boy no ko wuye. And I'm a show or something so. That's right. And I'm the master of two and That's right. and I'll say when me bomb pine a seminal in free. That's right. And I look at somebody who could court. And I walk out and say, and yeah, dear court system the Bermuda. That's right. I'm from the catching young couple in yam. That's right. And no one pipe ball. See, I've been man almost bra court to some of you via Magdalene. Oh, pipe to me. Awurade na watwitwa jewo no. Jesus. Me de wo hye ne nsa. Amen. Amen. Koma so bia na awurade san nyema wo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ujira so. Mama for the last caller. Praise God. Praise God. Praise God. Good morning. Ma wone so kakra o. Odi ne baby o kasa firi na dia na awurade ayama on some perfect service. Wenti me anyina so wahuri. Samre yambre na so. Ya demra na ye adwuma ofia. Ma memfa producer say for the last caller. Ma memfa the last caller. Praise God. Praise God. Oh, Tio, I am a more hijack line or ever said a mo. Sabre, the intimate for of rephobia, Monfan Chaye, ya the brenner, ye Juma, some perfect service, a free juada, a cosi, nifia, no part, no, and no num, cosi, no sia, na mo join no. Kanchiro be no be so kanchiro be senya me ye dwuma danse wo dwuma die no saa so da sida awa no so ye anwumere no kron kosi non edu nyankopon hira nafia day eye holiday wo pa ba bia akobọ mpaya sida worship center atwuma koforedua off Sunyani Road eye aboa kwa koforedua enne awia anopa awia mpa bona no be de fa wo bisa de bra awrade nim na awrade be me no bọ mpaya egu wonsuo ana se o phone no so ye bọ mpaya ade bia wa pagya se ye o phone se ye nsu ade bia wa pagya me bọ mpaya se nyame tumi emo nwurem ade bia wo hia say your fro your email eradema won sanka me hira wonsuo so ade bia wa pagya nyame tumi mbonwurem wo Yesu Kristo demo ena me hira so kan amen Amen. nyame hira o Johnson pa first service sabrede meja ama eye MCR have a good day bye bye.